Hour of Zion, Hour of Zion, Hour of Zion. Pillar of Zion Church International, the Hour of Zion, Ebreo, OFM 107.7. Benade Biara, Anajo, Dumienu Abapaho, de Quapimson online, Ebebo. Ye Jinema Bompaye, all night Cassia. If you are down so, area, no Mionu, Apemu, Copim, Nomi, and Sabrenos, Yebesan, so she had Junior Radiasem. I was home for old Media, which Yame, or software, Amos Asante, or your Pillar of Zion, or Boase branch, Sofo, or no Nebetinum, Adia Radiasem, the Abreo, Tieno, Abrebi, and Minimso be Yishra, or yes, with him, when Yamishra, Amen. And Semunina, and I Troy about Bible. If you say look kind, rich the kind of quotation. Luke chapter 24 or so, verse 55. I can't say some John chapter 21. You can't say or chiro most and 24 verse 44 now. As that John 21 verse number 25 no say na nema pii wo ho nso a Yesu yoye ja eno na se wo tro ni nyina ma akoma anka bisu se ngoma wo betro no rins ni wi asempo what shall repeat bim but John chapter 21 verse 25 o se na nema pii wo ho nso a Yesu yoye eno na se wo tro ni nyina ma akoma anka bisu se ngoma wo betro no rins ni wi asempo senka otwero ni nyina maako a wasi book anka beba wiase no kenya de se articulate akra betimi aso a nti nsem ni bi wo a obo ne tofa na wanam ne nkwal na di for so abiem nsem ni bi so wo a wantwero kra ne mabebiro obi o timi busa se na Yesu ba odware ya ntwero Yesu oko toilet Yesu odidi onza sa nkwasasem we nyina obi wo a no obusebusa sa unnecessary matters we ni nyina senka ye ka se ye twero sa ne mani nyina maako a anka Bible no ye ntimi nso a ana se do si group no asem no baako a obeka no e kire nsem apim efiri se onipa wase de ayema ama ebusu woni mu no eno na epie eye baako ana obia nim enipa honhom ati mu jip enipa na de atoso biem se de wote no ene se de wusi dwene no saa bebe pe ne pie physical watase ana honhom a ede wonam no eno na de wuya adwuma ema ene so se pie physical se de wusi tie enti se Christianity na yesom no ene Kristo ayedi na chi no se ne honhom atimi mu a sa quotation mebu samasem e me de pa abofra ne ye na edi hunu no sa quotation se obi betimi de na no kra aka se metisei ba ne nwuma ogusuwa oye nwuma okasa otu anamo okoba no utimi de ne nwuma jaji se lo sitie pa chen se de okan ye no what I say enti churches bebrebe na aba na ye one Bible na ye nyina ye treat na se ye depend de ye ko heaven de ye ko kurokunkuro nim ba mo ye nsa ne so se ye wo churches bi wo a minim deeper life sa church no another church bi wo Nigeria ye frema pa no chosen minim sa church no minim spoken word minim churches ni be wo a mintimi mbodi ebi wo Nigeria ebi wo Ghana so we study sa churches na omo lifestyle deeper life omo si omo botaye ni say the deep life in Christ into move follow the steps of Christ asoma me be kai obi be busa say nti emrofo omo heaven omo konko na yeso ye de yanko ana say the same thing munti asem ni o ana aya memu obi antana sen kase nyankopon ene ese o hwepa nipa ekobu nsam gem no nipa bebiri pewi interade enya ne yakakra kra se obese omo sana bebiri ka enya ne yaso obese sa nipa wi hwe
enti se nyankopon atembo yenim se city a masaka wo obema ye masese papa ena empare Awurade se oso obese atenenefo afabonefo. Can Job chapter 4 verse 7. Job chapter 4 verse 7. But Job chapter 4 verse 7 was a kaye. When the onye boni biala no was send pain. Ana ehena na wapepa attend for pain. What is it? Yes. Kai. Why na onye boni biala no was send pain. Ana ehena na wapepa attend for pain. Ehena na wapepa attend for pain. Onye bida. Enti anytime biya no. Se boni ebedo so se de ya na attend for eye mienu miensa Awurade be yi wo mafirim. Pato te dem kan. Be yi wo mafirim. Enti se ye wadwen se ebe ye Awurade ya se wiase ni nyina wo sa no. O sai ni pe empempem no waji kakra bia enye Awurade ya. Ana wa wo ye Awurade dia bia no minim se enuru se wo bre nso no Awurade be da ne wodi a kyewa na so be yi wo firim. Amen. Nti misramu saa de ne ye ade adi ni pe kose yem papa. Ti ya bossa ne mani nyina so maako you ya from there. Because and na won kan okre no na nipa no o defend personality kwasempa na o defend the church but on depend on salvation no that be ade aga na for you problem no you problem to say bia yen Zion for why na say you hu say Zion for ya de enye anase Zion so for ya de enye he say you be depending on Christianity and salvation now you depending personality and church. Yes. Which is wrong when depending on personality and I say because church and you will be adia church you be adia and the entire quaswally and quaginti church in your politics say be a Methodist your politics Zion your politics up in the parado there be but on which yes and campaign to poke as a new department to check on yes what I say yes and now in kuna mention the entire sa prophet to rather respecting or you different in the Bible my friend the weeping prophet Jeremiah the meaning of Jeremiah was it's a born idea the sad in this also the weeping prophet. And the minor and major prophet and Nina said the books are also and the books and the minor and major into bit Ghana knock off a major prophet at also which has a left and right. The weeping prophet Jeremiah Sa papa no ye different that be our so rather my the same as Paul and this Paul also here another prophet in New Testament can make us also see the weeping prophet. I was say chunu kunu me rade and asmo kan say me nunkuna me twe no anya say me twe enunkunu na ma me ho what I say yes yan kai sa quotation this so 2 Corinthians 10 and answer 11 verse 1 yes Agamunu me kwase se me ma me kakra na so mu ma me ara yes ko oso na ninkura metwe no mo ho ya ka se nunkuntwe a samoti ase ye okuratwe ene wo nunkuntwe according to mpanifo no mo si nunkuntwe ano den chen de be kuratwe yesi me ma de no de okuru ho a yebeku hwa rich nya oba na wona ase wo ye wo de maybe some question say asem we die wo de aye kwa ho da bi bisa say so rich asole akọ sofo ho ale what is it ana ososo ye period tower leader ana rich oba what target is obe ware no okoya no na ne sofo so target one church target inji o be dey period tower no pen pa sofo so pen pa nya oguru ho obeyi tower ni nadi jane mami inji saade o be dey jane mami me basu onyalo ma so for the guys nyalo ma akra edi enunkuntwe de yes ano tenche akratwe nti o se asem na onzi nyankopon kra so be kan say the 20 chapter 4
4 verse BBB was it I am a jealous God. Yeah. 20. We are going to conform each other and Yosuka. 20 verse 4. Can and no so uncle. Anna, the 20 the uncle. Can hold the enemy say very so account. I think you told me 32:11 or so. No, I rather tell you this word in the power and Yankopon himself. Was it me Yankum Shane Yankopon? Verse 4 was it in your hood Nibiala. And I did review more so, and I was assessor from an idea won't assume. I was assessor Bialan for Uncle 2. Yes, now in Sumo. Now me a Radunakopon, me Yankopon, conform each other and Yosoka. Mefa and Masukosi are 1 to 12 so me and Sunday night what time and so. Me Yankopon Nunkumbia, Nunkumfua, me trade Janam Yosoka. What I say? Let's look at Deuteronomy chapter 4, verse 4:24. So okay. 4:24 no so or say. Na Ewadu Nyankopon eyoja ehye. Yes. Ewadu Nyankopon yoja ohye. Nyankopon ni nkumfo. Yes. English ne kan even a jealous God. Nkumtwe, ano so de nkumtwe papa. Enti muntie ne ye. Sofu biya oye papa biya no o preach with passion. Second, o twinu nkunu ama wan. Ewade. Ti said your Paul Becker in interface si Paul asem no so your man person o twinu nkunu ma ewade. So who say Accra yira ko bu nsem jema on depending on church into obi o say or that depending on church. Now on depend on salvation in Christianity or a motofo and you be a who kura or channel no na be any say or condemn the church young for church in heaven young castle without Zion no one can see the Lord, no one can go to heaven. Young castle without Methodist no one can go to heaven. Without Roman no one can was it a dan or suru me who so there be a what did American? There's no Pentecost, there's no Roman, awesome. There's no prayer of Zion Church. They are running what we are here for. At the name for. Yes. But we are just depending on church and your pastor. Masole, and I won't condemn you. Who told you? Blacks here, that's no problem. That's no problem. Hallelujah. Praise the Lord. Timmy Sramu, and some now you have a bosono. So we tibia you fast na kwaya hu correction. Yes. From tiri ani ano ehene honam bore. Ma choti nsama me. Ni nyina se say ya tene no. Ni nyina including dressing so ka ho. Ora ma mi we ma hwehwe ni videos bebrebe de ba me nim say be meko kusawo fro bi dia na appearance enya obawe amuti ni di say na Awurade yusu ni pa na katwenkoma minim se bawe ni video da so when the dress ya go pa na o hye na tade a decent dressing ne nsa ebeka ne nsa no ne naya si kusi form enti because me tin say the Awurade si yusu no na enya me wanwa na me pen na yi ehwe study when appearance so to say yes it is decent because how our angels appear to her no angels biya o meyu mu odi achi ni pe biya no o ma no na ntaba ne bi kata na yase e bi kata na nim e bi kata na hunyira Awurade ebra o meyu mu odi achi obi o se mu Awurade se na tare ne abu asole fie ne die ano what I say baby I o se di na tade eyeru natadi eyeju afi aja maame mamumbra mu bi na yenyi ni 1 by 1 enti nunkura me twene kansa quotation si mame Pastor 2 Corinthians chapter 11 verse 2 wasn't an nunkura me twene ya ntwene nkunu mazayo me nsane nso ya ntwe mazayo na emum ya twema wan wasn't nunkura me twene me twene Nyankopon ni nkunu me twene Nyankopon eni nkunu na majemo awade mama abarema baako na majema awade ama obarema baako semede ababawa efi nka no mekoma Kristo semede ababawa efi enka no ekoma wan Kristo na so so say ebia na so mi suro se ebia
a said ya on the niti be da hawa no mo nsanya se said ya wo di na niti be da hwan hawa sara enso na obese enti munti enada no first dressing physical appearance e kan ada no patro munti asem na mi kan me se e kan de be kan ada no ntanya wadwin se wo sofu odo wo chen ye ni o ye ni ye boa wo no wo sofu ondo enchen ye ni ye boa wo no ndi sa de me ka kire no se eboa wo na timi ko heaven na se wo sofu ka kire se ye de wo ye na nya fa hodie na wo ko nsem jema me no sofu ha ne do wo na wo to no ba se still I da so depend on sa ne ma we ena no na me team ena na ye wo me ena de be ena hwe Catricom dressing. Yes. The suffer sin. Amen. Enti o de me ba masa ba so biom. I'm very serious because enti ni pe woman ba ko de kura na yam ya Pastor Bimbo. No Nigeria, woman no na up to now the videos and the CDs na so ai abonten ai ni pa hwe o titi about marriage. Ni pe kunase and so they didn't call Bonsam Jim and dressing. O teaching kama actually big congregation or down or how many dressing. The dressing they didn't call Bonsam Jim. Jesus. And in the makeup scene, Obi we our Nigeria as I sorry and over massa history nina some ameno. He's crying severely. So I'm a body our Nigerian country say because of the dressing. So in a babon time ya printing na minim after as am connect na be one or about Pastor Bimbo mbejini ina aba e sorry no dressing na de ne call Bonsam Jim and say church a wutim Jezebel church o so for ma me mercy gu ne to na so ni na tina musumu bobia esa sa nya mani nyina we ai ahomache be brada ba ni sa roche for the omunal mutie local for na mada omu de omu tie enti sa ma me ni dressing upon adwumo be yenyi na achi ni dressing na de ne call her Jesus. It's all churches are aba different churches are ben nyina enti metewa na miyam aseme se yewrate enti se ni panya day ni panya day from your wedding time eye baako appearance I dey call awurade anim ye dey wedding Asemo wedding garment sister bi minim se bi omu tie sesi asolome oni ni kunu pillar of Zion church omu ye wedding na de echi ya amfo oni mu koda na ye echi na tugem Solome ka me friend me nya na ka mama me de beto no testify yes ye echi na tugem because of dressing no the year wedding no pictures in the crowd be chere mebo ki echi na tugem Saturday bia ne dia kojina public anim bebre nim o bebre nim entimi de ya besa be kan daytime yes ya besa be kan daytime ya kan ne na ya record that wo ya besa be kan daytime because asem bia atemu a eye empepedie no ewo bible ni mu eye Nyankopon asem na wo se ye fa akire sisaboa no de ma wo kwasem so bi ka tell sa ne mani mu bia ntimi mfa ni pa nkwa ha na ye kisosom ya akoma o dada amwa ejaja ya mara musu kakra ma mi tie musu view aba sa ensemi ansa na de kika ho e de be apoti engineer ejama ya kase kisosom ya akomam na ya ampa anasa nyampa physical appearance e kan wa na asa enkan so sam eja na mi shira odi amsa asam no wedding ka bubobi so na kakra metimi ede atoso na me de aka ho ne se ade ba ko ha me maba ntiase maba be hu ne se Kristo som no emre bi nem se ye kire ye teachings kakra bi ewo sa ana ne ye ka bi se Kristo som na eda ho no different from ewiase and different from other religions ye ekuoku ahodo a aba ewo omai mo atiati sa na sa to apete different enti no say different no di dance say
wontimi mfa saa ɔsom ni mu adeɛ biara bi enwura Kristo som mu kwasempa because ɛno no ɛyɛ different ɛna one ɛno nso no ɛyɛ adeɛ bi a yɛ ne fapem ne ne nyina soɔ ɛne Kristo yes ɔn sɛ adeɛ ne fapem ne ne nyina soɔ ne Kristo yeah nti wo ka ma abo no kɔ se fapem dada biara ni hɔ a beti ato asɛ wobɛtumi ato ahyɛ deɛ wɔ hɔ dada no so yes nti no sɛ Bible no ka sɛ fapem dada biara no a bɛtumi ato de ahyɛ deɛ wɔ hɔ dada no so a na ɔtwe wagyina kɔsi kwan a Kristo na ankasa de ne ho yɛ dɛn ɛsii hɔ kwasempa na ɔde gye Kristo som so yɛ dɛn ɛsii hɔ because one yɛnhwɛ ɔno ne ntaade hyɛ mu yɛhwɛ Kristo ɔno ankasa no a ɔde Christianity sii hɔ no a wɔhwɛ ne ntaade hyɛ mu anaasɛ kwan ɔfa so adrɛse yɛ a ɛyɛ different ɛda nso ɛwɔ biribiara mu nti ɛno mu na Kristo nso ɛkyerɛ yɛn sɛ sɛdeɛ ɔno no teɛ no saa pɛpɛɛpɛ na ɛhyɛ se yɛn nso yɛyɛ nti na yɛn na mehunu ne yɛ sɛdeɛ ma nnipa bebree ɛyɛ saa nneɛma no nyinaa no sɛ one ɔno no ɔyɛ deɛ ɛbɛboa no ɔhunu mu sɛ ɛno na ɛbɛboa no ma watumi asom Nyame yie but wontumi ɛnyɛ biribi mfa mmoa Awurade kwasempa wate aseɛ wontumi nyɛ biribi mfa mmoa Awurade ɛna na deɛ no so yɛ kyerɛ deɛ bi wɔ ha sɛ one ataade no a Kristofo yɛ no yɛhyɛ no adeɛ a yɛ no susu dua ɛyɛ tenene enti no busa ho sɛ meebɔ tenene abrabɔ deɛ a na honhom no atimi mu no nso yɛ honhom kronkron deɛ a ɛnyɛ ataade no ɛhyɛ no nti honhom kronkron na maa me kwan sɛ saa ataade no memfa nka me so yes anaasɛ memfa nhyɛ wate aseɛ ɛna one yɛde tenene nso na sɛ ɛgyagye deɛ a busa ho sɛ obi a wɔtene no sɛi na nataade sɛ ɛteɛ enti wodeɛ fa no sɛ woahyɛ adeɛ no anya a ɛyɛ ahwehwɛ na wofa de hwɛ mu wofa ahwehwɛ na wohwɛ mu a adeɛ ahwɛ no kora yi watan sɛ atade na wahyɛ de pie no ɛmoa wo yes wate aseɛ enti ne same way na sɛ wofa atade hyɛ na yɛ Kristoni a wahwehwɛ yɛ tenene enti fa tenene ɛfa toto adeɛ no a wode aka wo wedeɛ no sɛ nti onipa tenene ni hyɛ saa adeɛ wei nti ɛdeɛ bɛ pɔte nti na ma ɔmu ka sɛ Kristosom ɛyɛ akoma mu adeɛ baako a honam fam physical appearance saa the word na enipa eyi so no sɛ Kristosom ayɛ akoma mu no one mehunu ne yɛ sɛ obi ka sɛ Kristosom yɛ akoma mu a na ɔtwe yɛ adwene akɔ akɔsi so sɛ ɛsɛ sɛ adeɛ bi a woyɛ biara no wogyina wakoma so ɛna woyɛ but mehunu ne yɛ sɛ ɛba ne sɛ wayɛ mistake because Kristosom ɛnyɛ akoma mu Bible na kan Matthew 7:21 sɛ akoma na yɛsi efiri mu no ɛnum ɛna bɔne ayɛ dɛn ahyɛ mu ma ɛhɔ na ayerefasɛm awudisɛm deɛ keka nsɛ woke bɔ nsɛm bebree so adwamanfosɛm ne nkwaseasɛm ɛhɔ na firi ɔsɛ na nipa mu wɔn akoma mu yes ana adwumbɔne efiri ba adwamansɛm ɛhɔ na ne nyinaa efiri ba ɔsɛm awudisɛm nti saa baabi kɔ na wo nso wo se ɛhɔ nom ɛna yɛka ne sɛ nyamesom no gyina no nyamesom ntimi nkɔnkɔ gyina hɔ ɛna hɔ no koraa nso awurade ntimi ntena saa akoma no mu because bɔne ayɛ dɛn ɛhyɛ mu ma wate aseɛ enti Kristosom no deɛ mehu ne yie sɛ ɛyɛ ɔsom a yɛgyina awurade asɛm so ɛna yɛyɛ dɛn yɛsom but yɛmfa nyina yɛ akoma so amen and amen enti kakra mɛtumi aka no there was a time me mother ɛyɛ baako another woman bi ɛjadwan ne yere ɛyɛ baako different maadura ɛyɛ baako enipa different na physical metimi a testify about it a ɔmo yɛ asɛm mu dansefo ɛjadwan yere ne deɛ my woman no ne life bi bia yɛ pure lifestyle hwɛ na akwan yi nti wɔse ɔbɔ mpaeɛ anadwo ɔte hɔ no hu sɛ yɛde na pie papa bi anim na wotwa mu papa n'anim a na yɛde wokɔ heaven ɔne ne kuru na ɛkɔ ne kuru timi twa mu kɔe oduru hɔ ɔtwa mu no na appearance ne nyinaa timi qualify no ba na biribi asɔ ne tim ɛtwe no ɛsɔ mu na ano adane statue wɔntimi ankɔ na ɛka kyɛn sɛ ne tiri nwi nti yɛ aka no Jesus Christ akyi ne tiri nwi no gyina hɔ wodi a mo pa mo musa sɛ obi a ɔyɛ genuine a
awurade bɛfa ne kɔ ɔsoro biara mumusa no sɛ saa etire ho asɛm oyi kyerɛ na na wa anyi ankyerɛ no oyi kyerɛ mo paa rich sɔfo ampa sɛ Christianity no akoma mu sɛ de ɔmo ka no na anaasɛ both heart and physical appearance ni mmienu nyinaa anaasɛ baako pɛ sɔfo nyankopɔn nhyira paa sɛ mehwɛ Jeremiah chapter 17 verse 9 a akom Bible sɛ akoma wo yi nkontompo sɛ adeɛ nyinaa na yɛ nsɛmɔne paara nti yakoma na ankasa no sɔfo ya ankasa yakoma na ankasa no Bible ni dedika ekondem sɛ akoma ne nyɛ ana Christianity ankasa John chapter 4 verse 23 no wɔse na bra no reba na du sɛ no cross for best solid and huhu mu ɛne no krom nti nowadays yɛn so mawade wɔ sɛ I stand to be corrected yɛn so nyame wɔ akoma mu yɛn so no huhu mu ɛne no krom kɔ so honhom na Bible kan wasɛm de wɔn konkon na ebeyi watan wɔ nneɛma bi a yɛyɛ ho na deɛ many podcast yɛn so nyame wɔ akoma mu ne sɛ there was a time nam ne one lady bi de no ɔne yɛtwe ho kotwa paa na ɔne yɛdi nkɔmɔ asɛm ɔka ne sɛ ɔno wɔsɛ ne trouser no na ɔbɔ ne mɛsa na kuma mu no onya bema bia no de kopɛ no ɛsɛ meti kra na agboza me forty enya bema bia no de kopɛ no ɔfa nkɔ bɔ dwama ɔfa nkɔ yɛwe na mu wa sɛsɛ be obeluku smart the weather on what use wo hono no sɛ obeuse smart ana meka sɛ na onka sɛ Jesus sɛ bema hwe oba na ne kɔdɔ no kɔ wa fa ndada ntata na ɛsɛ no ai tia use shape no sɛ bema hwe na ne kɔdɔ no so wa fa wo no to obi sintibia sintibia to enti sofo na mesom no mom de enke ye honhom no nukrom ne nipa no ane ye de ne mepese de wurawura ma ka sɛ ye akomam ɛso no wodi di bone ɛkɔ yes wɔn sɛ wɔse ano ne de gidi ne ye de akoma na de gidi ne de ano apam aka konkagim yes na benifo no so ja bra ne de asa wo ya fa ho adi on say Bible ne ma sa quote no enti eno so eno na ma omugina so ka se krisosum ya akoma mu because akoma na de gidi ne de ano na pam enti heart ne kan wa na say enkan na ya mpa so say e heart ne nko ana because on say akwanya ne ma mienu but what na me kan yesum nyame wo hunhum ne nukram yes both physical and spiritual physical outward ni modesty account and spiritual entino heart and physical appearance and answer only heart and kwan answer jaji only physical kwan amen so me da as kakra minim na mate na machia na meka ne se both the anti-American is an say. So o say akumama no obiara ni ho a obehu obi akumam ye de ni hu obi akumam bare usu na oban enema edi afa ho ana ebemi ehu se nipa we say no o sum nyame wo de no krum amen so because what dress na o dress no eno na physical aspect a obiara hu bi say de usi ye den usi nam ho no is all them say asum nyame wa akoma mu nko ade a I will never believe it me nyini ndi usum nyame wa akoma mu so akoma mu yopia wa akoma mu yopia no enie na ehihya wo no dead say is a Christo ni also say sa na ma we say ente sa ade a woni ma a wo sise no so unse ni se ne from say Peter mo ne Paul mo ye from mo omo na nam omo so a Christo de buy because we say no mu di Christo achi niam omo ye pie se nka no omo e wakomoma nka omo anu mo twa nko me de unse ye be fresh an go from de a Christopher niam omo copy from Jesus one na e pie abontin and me nipa who testify me from Christians and you also ye Christo ni na say akomoma the old every umwe de pie abontin no e show akomamu azem e de di wakomom e de show every umu abontin enye eniema e kyeresa because was say de nyina eden eye honamani dia enko is go contrary to the word of God eni nyame asem bebra eni nyame asem nyede enko enti wondini nga anjira me say yesum nyame wakomam enti in this case wa bo mercy anase waje o tighten down pumping wash water no atwa baby no aka say matric Jesus makomam diet makomam diet e bere na atresa
deɛ wɔ hunu na epi abɔnten enti wo dress na wo dress ni nyinaa kyerɛ sɛ saa na wakoma mu so yɛ den ɛte amen ti wuntimi nka nkyerɛ me saa amen hallelujah amen yɛda awurade nyankopɔn ase ogu so a ɛtie Hour of Zion, a pillar of Zion Church International. A brother be I the bro. A church in Yanko Assembly, you know, so the bomb pie, Trinipa, a radin chair, quite if say a brenna ben. And only a botai. Baby, I betrasia, a pitilia in Yasem. Uchenipa, Asemna in Yano. No, when Yasem. But not so dear, and Yadia, you be jazz, yes. Yen hallelujah, praise the Lord. Nti yeguso enim say awurade so be ya na kwafo dabi if you say what you want etoda wisua bible na we maso pram say bibiba serious say yesu man no so bi ka cho say emenya wasa oboa ana de yemi hu pa kase say this time awurade eguso afa ne de yefirim kwasempa questions the minimum say na de yebewu enkro wedding ring enkrofo efa de enkrofo fa mu de nyankopon fa de firim yes amen any question you can ask na me ade bi wo ha etesa me consider bibia meka amen enti sofo mo ma entroso rich bra Matthew chapter 15 na abutana yankai sa quotation be 17 33 7 15 7 Canberra be 17 Matthew chapter 15 verse 7 verse na twomfo 15 verse 8 ya kanya atwoma nipa woye nso wonye what I say yes woye wo sumase nso physical woye enti saa na tie maserma no memuna mitirim na ntwibini emu pacha abani den yes yanko enti say o ka cha me say wakuma mu ye ba o dress nya uye nya atwom o ta sam na me kan uye nya atwom enti nya atwom edi say Isaiah sam honkom say o mind wa ene dimini na wakuma de atwe firi just osole me kwa o church nsema nipa sese eye osole me dey ekwa into worship who praises eyekwa who giving eno so yekwa because appearance na wo de ba papa na nimu no wo say eyekwa ma no kwasem osole me kwa church nsema nipa na asese enti physical nipa na ka cho say church ne dey enye enchechere ho bibia enye dress na ni nipa ko bu nsam je masa obi obeka so asem na chiro obi I stand by the power of God say that nipa no oye liar kwasempa na say busan say oye adwuma bu nsam je so nipa no busan say oye adwuma bu nsam je mana so edwo bu nsam jema o muso msa dia de na mu ba ho dia dom ba ho na so onye edwo bu nsam jema mo ntara sen kika sa asem no agudi enko sei adai mo kika sa asem no kra sister so e serious o de wa sa di bra ho nkonkuru bo osu ya bro bona sesa na sense sai o da so se trouser ne sa ne mana o nse yes o kura wuntimi ko suru fa you attend bia wuntimi kura masa o nse Rich Canberra na misa amra mu kase no so. Pastor say no osole me kwa. O church nsema ni pasese. O church nsema ni pasese. Na ofren ngofo kokko ne ka che won say. Munti na munti ase. Say. Enye de ekoni pam na ebu. Enye de ekoni pam na ebu no fi. Na mo de firi ni mu ba. Yes. Egu no fi. De firi ni mu ba. Na egu no fi. Enti no your physical modesty will judge your inner person. Kwasempa. What they say you inner person ya we na physical and a judge side nipa no yes am you see you sit here what I say no can hallelujah praise the Lord we trust man because say anu na say for the ban in Chebeka che no say we say for asif for eti asem na to won sinti bi wow o kaza mama no
obi tí wọn ká sẹ nsàmú ọkẹkẹ no atu nipa ni fi ntudi a sẹ wọn bá adabẹ a wọn asẹ wọn pẹ sẹ ọkyerẹ sẹ nti yẹn nana mu di kan nsọle a wọn de trouser kọ asọle wọn nyinaa kọ wọn nsẹm de wọn sẹ nsẹ wọn na ọkẹkẹ no adi wọn so no wọn tu nipa so ntudi a. Obi bisa question ko say friends Brarek US or say question say man be say omakwatena abreche wona awonti no mo hye twa ha mo de mumu se omo mumu sa ha omo mu chi ele listeners na ebi wo Kuwait ebi wo Lebanon ebi wo Saudi Arabia ebi wo Qatar ebi wo Cairo ebi wo sankronkro ni nyina sister so omo ka kire wa omo sesenka Arab song ye omo life bi wo ho eno ko mu ne hu Krista kaya omo se woni aba to kwa Arab country ma yam se edaman onya bi mo enyi se obenya bi abo na so time de wa senti wo kirima edaman ti obi timi esole bi asote wase a obekọ ha ni sirem okobe edoma ba wase kraman ba so ne betina fie pa se unim sa Arab oba ko ebema ko hwe oba wo fie ono oba betina Arab ni be batara dem 5 years one we hu ni nsa ho da da nanka unim sa genuine Arab fa Muslims ma mo nsa trouser omun sa uza so me kan uyam kranse wo kran nye nanka ntonwo enti wo ni omuno wo akoto wo mu no mo tora da no awon de hu ni tum ene wa akoto no wo be ntima ka chem say sister course or London if you da o ti preaching ni teaching si trouser no ja no nyai wajai tena wajai na wonyai wajai enipa ema o mu ti bebirebe o fresh ena ba ko fresh yes ye giraffe no so ama ni di best 4 hours Radin me dancing in the new bro fu bi am oyin si twan o na o say Ghana for you problem o yanye Arab for ma e se trouser o mu nse ena o mu so o mu ntade board den o mu ntade board den mi sister ba ko se so o mu ntade ba ko ye to a ye de bag Ghana skim bi 8 million o mu ntade board den no so na say quality o mu nse trouser o se kremo full nim Yesu pa nkombe ko heaven o mu ye free omu send you picture bia bagana omu oba no owie a o twa picture no de ade akata nim nyane na ni titem na mse we nse hunu we ya duru wa mi wase so twa ni picture ba ye kon be do no shy ye be se ne pe ne wo fe do nti wo de ade akata na nim na aka na ni no de twa picture na bre wan twama ndi sanko fu ko mu ni Yesu a ko ma wie ketesi ya awo so fu ma mi anase abaya wo twem senior sewa oba bo woni no to hu nyina nti member na agse ayi lighthouse for at the signboard church o Kumasi e manum kuta signboard accept Christ no was a legacy we ana mu senti ono no ya accept ase de na ase accept so because Yesu no osoro e na wa wo de ne tia no wo from enti omo cho no omo nyi dia hu na ni sinti dua nkwa okeka enti so wo mo bi gina kwa hu awia afeja di we hwa so no so ne dressing from suru be si from enye poor ono nso so obi magi Yesu ni na sa de no odi je na ne fake ka na say oni ne right agudie nkwa na kizo suma dani agudie nkwa ya ro husemu aja enti ne sramo odi amumia mu boso ma be se mi huse so sam sa oba ebo mess na woye pamia awrade anim eya na se enye second wase trouser o sendika wase leggings wase skinny eye ana enye wase sandals okay cuties what are some American sandals okay cuties eyelashes eya na se enye last one bleaching eya na enye yonyini 11 so I'm saying question na obi sande manu ye nyina etiawa ye nyina 11 okay ka ko ayini so first one eye etire ya no ane ne boni nyina etire eye ne boni nyina sofo enye
na enka Kristo som nso ho ene eno nso enye yetini ni mu bibiara ewa awurade anim because ade ba ko amini ni say one tresam ne say yema ya hyehyede enye honam ani de I think according to 1 Peter 3:3 no yes o say emma ya hyehyede enye honam ani ade what you say emisa wo yeah ene o say mama ma hyehyede enye honam ani de emesa wo ni sikase eni sikase ananta de sem anasa entade sem nemom mama no nya kwam nipa wo hinta no mama no nya de akwam nipa wo hinta no enti eno na ye kenkan Matthew 15 hono no yeah oh say one make sure say ade na wo hye no say wo se wakoma mu na wo de sum nyame a ade ko na wo ye no one de wo akoma ni mu na epie ya den e wa abontene ami ehun se edam boko eso bi boda ma bofrin yi efie enti no de sofo me ka to aso ne se de ewo akoma mu ni nya enu na ebepie wa abontene enti no esan se wan kasa waye wadwene se ana wasusu no wakoma mu se wo pesa wo shata de wenti ena ma wu pie nso timi fa de ye den ade se ye enti one sa enipa na o bosa mesh no Bible say eye honamani ade ana sa honamani ade no nso no ye mfa nsoma wurade because yesum na yesum ne honhum esom enti Peter ne se de oboniti ode nwi eto anwi so ye kamisa wo na de ode anwi eto anwi so no sa enipa no one ne nsi na se de no eye honamani de ana honam bia nso ntime mmra ne ho ase nyadan enhye nyankopon asem ase wontime mfa no ho nhye nyametumi ne nasem ase and as far as our baba ya honam na wasesade nso ba ya honam ani die no straight away wontime enhye nyame animonyam da biara da ana de wo ya no nso enhye awurade ani amen and amen amen enti one etie eye ene ne boni nyina enka Christianity ho no nipa bi o ya sa de nso bia no one awesome ne honam ne mmanya awurade no awesome no hallelujah praise the Lord well aibia set the church here oba wa bo mesha say spirit ni gina mu say de yin ba ku su ebre bi dia no wo su say ohwe na ni mo hu se ni tine gu so na e wo ana unze o da rich ma membra so etire hu asem no pacha so etire hu asem no Bible etia ana say erade jitum say mitimi edibi twa mimi so mitimi bo mesh mitimi trepa mi so for yankopon shout pa say eba etire asem na in fact very broad yankopon nyi ntum se emfa nyi nto anwi so onyankopon bo nipa no onyi ntum se emfa nyi ento anwi so na so for mesrawa one so for be Pastor Sambo from Nigeria or apostolic ni na omo ye conventions na erade bie na ni fa ne ko what's in heaven also ko one Pentecostal bia gave bia owo hell na yeyi akwa ne bai na oka akwa ne kind story no o se ne so food deceive ne say o ye payment o set trouser o bo mesa and also say this ni bia it is never a sin against God but daddy ya emema dia ya femba was it daddy or could do hell hono no want say ne sofo no e deceive no but are too late pia babi ma ko da puni sofo na kunu are too late enti ade ba kwa minim ne say sofo say oba ko tonko say me dey trimity and said you will be so skin no and said you was ra yusu as say already no akọ tibia fofo bibia ba say me tuntum na me sra yusu akoye kokko timiti na me sra no me yusu from South State na ko tibia fofo into oba odi kan yes ade bia me awurade kwa kun no kwa Jezebel according to 2 Kings chapter 9 verse 8 was sanity enti no was say no je ka say de waye won was wona na dwama mo ene na bayifo yi awai yes enti was ye kunu ti me ya tuni free so me hwe forma Bible kwa say ne konko we say oba no sa tamu spirit na na farm yeah
that will mess up resist yes be resist in eti saa spirit no kura saa be pie o reverse this be kan wasem o reverse chapter 2 wo the koma one of the churches so makwama saa oba isa be no won wo so obi a wo ba de ne badian to Jezebel ma TV da yes eti so anu de nyame no nukura ni enye ana Jeremiah chapter 4 verse 30 Jeremiah 4:30 wose na won so wa sewe wose won so wa sewe o ye ni den ni na afa atam kokko na de sika se de se ho na wo di adubeke kan wani okwara kwana ke kan ho adofo apo o le pe woku so ento se wa nkasa afa de ya sewe afa de wa nkasa o ye ni den ni so eti so se de ye ka no sa payment mess bon enen ya biblical na raditia because according to 1 Timothy chapter 2 verse 9 no we say sauce na man center there semfa ni yewu ade nya mesawo so for according to mimi difference about mesawo no what the buying is my bearded hair bearded hair meaning is say emfa ni ntwa so any this be abia for na wa o kan bearded hair no akasa emfa ni meaning no also we to be together o kabom ti emfa ni ntwa wu ni we so ti ni Nyankopon dia man so o dukoto bi e de to aso a so for etiwade we radio anim hallelujah amen eja bre na sesi a asem ne aya na awrehu papa ede botaye be pa na na church ni gina so a omunjin tum se trouser bon amen eja me das akra America ni se botaye ndi omu enyin tum se o ma copy enema bi from the western world no se ebema wa smart ebema wa smart na minim the way smart na se kire because obi se skirt ya onama awoko ne baby enti na so se trouser so na ma awoko ndi mi huru sa smart na omuka na ho no me enti ase because of say omono nyame asem no the air can they don't want to follow it omom person omo be this I remember say me ko we dey bi madam baako na me hwe the way almost address omo to no singers no address no the madam no you pia na ga say said here on maba we mbeto no ma dress ye die o ma say we dey no it was air time but the brass of the band also was praising them say my dress no mo why face na mo made baako a ma anya ne say na ye me ndandi man fa bible ama ye be we dey man fa we no ma anya de ma ya de ma de mo dress na we say the Asia penti o na say the Asia center de ntentia tantanta bi edi gina won madam ba o manim grants anya fe tantan nom gina won say na so na ahometi enti no o mo na adwini na say ye copy bibia from say ye be smart say the be abena wa ho be den ho be ha na ho be ba o say skirt ya ho be ha mo atimi akọ na so fu mu a o ka say me ma so le dan fofra me be si die e ma akọkọ fu nko a o be say eri na o be say atade tenche wo ma ho bi ene re ne hu fo Chekana ba India ze ko so class anu solid am class e boy sa na so for ti enti sa no mo no apicha mo say omo ye no my smart but it's never true, it's never here the emi ba bia eni true sem ni ba bia ana o so follow true sem na edikan fo na ye copy wo mo no say no mo dress ye no ma se de ni akotu bebre say no mo dress ye me mi ble pa na mbi Israel this are so le no mo ko video Mesikana hapa. So be benefit ndino esa na say you go contrary to the word of God. Enye nyame asem na ye this name me amani afa ye ba bi ne yanka say de. Ye yanka say ye de ne afa ni panchese ye de enti trouser ne de 100% is not good, it's not the best. More Christ so ni bia friend so e Christ so ni papa bia de. As say we dey stop we put end to it. Amen. Amen. So Sam ede be party na omusu gina so jama ye view ni ba ko die party no mu gina so ntia ma omu hu se trouser e bone so for one me woni say ye ne ankasa leaders na edi ensolema nanim no ye preach one teach one no muti ye na yasene nso no ye moa won enkasa hidden truth we enchire won entino amanipa no den na de bia nso ye kan so a
nyamesɛm no yɛyi bi afiri bible ni mu a deɛ ɛɛdɛ na ɛbɛboa nipa na ma da bia woka kyerɛ ne sɔfo ayɛ akɔ habaku kakra da bia sam kɔ ayɛ akɔ habaku kakra na ɛba ne saa na ayɛ sɛ ɔɔka nsɛm a ɛbɛma nipa no kɔn adɔ na watena asɔre no mu na mmom ɛnyɛ deɛ ɛbɛtwi nipa no anim ɛbɛtenetene no ɛbɛma deɛ ɔɔyɛ no wagyae na wayɛ deɛ ɛbɛhyɛ nyame animuonyam nti ne wone yɛ sɛ one ɛyɛ kwan a yɛne asɔfoɔ no nso yɛfa so ɛkasa ɛde kyerɛ nsɔdema no because ɔn sɛ bible no mu baabi obi tumi kɔɔtu sɛ adom no a yɛne yɛnya no nti adom no ma yɛ kwan sɛ woyɛ bɔne a wotumi yɛ dan nyame de kyɛw ɛna ɔn sɛ ɔmo keka nsɛm bi a ɛɛfo sɛ nyamesom yɛmfa nkyekyere yɛ ho nyamesom no ɛduru baabi a ɛsɛ wosom ma ahotɔ because ɛyɛ adehyedie ɛnyɛ nkoayɛ na mababa bɛyɛ ɔnto mpɛ sɛ ɔmɛkyerɛ sɛ nkoayɛ ni yɛwisu word bi sɛ slave hwɛ na nti ne sɛ yɛde kyekyere ho wone bɛ tene ne abrabɔ yɛ ɛkyekyere ho nti ɔmo no sɛ slave the word slave no a bible ne ka ne kyerɛ sɛ sɛ wobɛsom nyame na still saa nneɛma wɔ wode kyekyere ho a sɛ still woda so yɛ akoa nti sɛ wɔma wobɛsom nyame deɛ sɛ wotumi de ho na nneɛma bi wɔ hɔnom a woyɛ na saa nneɛma no ɛyɛ normal ɔmo wisu word bi sɛ ɛyɛ normal but me was who the compare nyame asɛm na yesu ba bɛka kyerɛ mu sɛ enipa ahyehyɛdeɛ yes ɛna mo mu di so ate sɛ enipa ahyehyɛdeɛ ghanafoɔ na ahyehyɛ ɛnyɛ bebele kaa nti sɔfoɔ na ahyehyɛ deɛ menim no sɛ asɔfoɔ na so ka ho bi leaders na ɔmo bɛwura mu no bi nso ka ho ma so vie ɔpa ɛdeɛ na ɔmu gyina so nkyɛ ɔmu hu ni sɛ ɛnyɛ bɔne sɔfo me deɛ me hu no sɛ because of ignorance nimdeɛ a mema ni nti bible sɛ ma wɔn fom nti nipa na nkasa na sɔfo de si ɛno nso no obiara pɛ deɛ bɛma na asom ayɛ ne dɛ anaasɛ deɛ bɛma ne ho atɔ no asom yɛ ne hene yes te sɛ deɛ sɔfo sam kan no because me sɔfo nkan me sɔfo ɔnkan nti ya me sɔfo nkan ne deɛ because yɛ ni yɛ tɛ hyɛ asanse no bebree wosɛ me sɔfo nkan no nko adeɛ ɛte sɛ ba ɛsɛ sɛ me sɔfo akadeɛ a ɛne na me di tum to ɔno bu ne sɔfo ne sɛ because the sɔfo akɔ bible school a yabɔ ne clinical nti o gyina ɔno nti no ɔyɛ pure anaasɛ ɔyɛ holy ti ne sɔfo ne nkaeɛ paa ne deɛ ana perception south for sa wo nipa no bi ti ma ɔmo gya so hyɛ ne sɛ nyame so wɔ gya saa ne so ɛde nipa nyinaa akɔ bɔ nsɛm gyem dia ne ka nipa bi na ɔbɛkɔ ayɛ nti ɔka ho bi yes nti ɔka ho bi nti nyɛ nokorɛ saa sɛ nipa bebrebe bɛkɔ bɔ nsɛm gyem nti ɔmo perception baako nso no ɛna ade dodoɔ bi anso a ɔn sɛ adeɛ bi anso a dodoɔ ɛwɔ mu biara no ɔmo ni sɛ dodoɔ deɛ ne na yɛ yes mo mo kakra bi deɛ no mo deɛ ne nyɛ because ɔmo na yɛ majority ntina no ne adeɛ baako nso ɛwie nipa agyene sɛ they depend on the majority of the people yes sɛ baabi adodoɔ wɔ biara no ɔmo view ne yɛ ɔmo deɛ na yɛ papa but anipa ketewa ne deɛ no deɛ yɛ mu sɔfo mbaato ɛyi sɔfo prince baa bɛkyerɛ adeɛ bi na ɔyɛ illustration bi kyerɛ saa de na so da meeting bi si nɛ ɔpɛ politin bi sei na ɔde kyekyere toa yes bɔtoro ho wɔn sɛ wɛrɛ da wɔ sei no hwee nhu hwee wɛrɛ nim ana ba sɛm de phone yɛ atum deɛ nti ɔsɛ ɔno kɔ no wɔ ɛti bible koraa nka trousers ho asɛm a ɔma kwan mɛ ma nfa trouser nwura ɛyi ɔyɛ bi sei kyerɛ yɛ ana ɔpɛgya politin bi sei ana ɔsɛ mu hu deɛ yɛhu ne shape ne nyinaa nti sɛ ɔsɛ ɔbaa sɛ trouser na yi wo shape ne nyinaa ɛɛtu obi si nti bi anaasɛ nto ɔsɛ wɔn ayi wo tu ne shape ne nyinaa yes baabi a yehu baabi a nti sinti dua 20 kwa no sen ke ɔma kwan ɛma trouser wura na asɔle dem edi so for perception sɛ bebre na agin sɛ saa nsɔle ne saa sɔfo ne yɛnyɛ omu ne so ti sɛ deɛ nyame na mo so a oye ɛsɛn kyerɛkyerɛ na kɔ so a nti sɛ bible so ɔsɛnkafo no wankeka ɔbɛyɛ na ɔbɛte nti wakan so wɔte na ɔfa awurade deɛ so wɔpiri na kɔma deɛ a awurade bɛsɛn sɛ deɛ ɔsɛ fa ɛyɛ asɛm ɛgya menim sɛ yɛ time nti day time ɛwɔ sɛ friday wei yɛsaa bɛtɔ yɛwɔ question bi a yɛ sɛ treaty sɛ yɛamɛɛ no so a yɛbɛsa aba wei so friday yɛbɛka sprinkling wasɛm ɛno so yɛbɛhwɛ yɛ always they want to defend church doctrine but they yes church doctrine
they don't want to memo akan there are 4 questions you don't want to depend on salvation church doctrine a do something ya so bia na dey ba heaven Yes. with that holiness but omo ti dey make am into me enye very careful makeups but omo ti dey make am makeups breaching those things in nice up me see yes wo obo yes wo obo masa bonsam jem ne ba bi a ye di agro enye ba bi sisi ma ni pawo na de so what you know bibi say no on fa pompa say rade nyibi nkyere no me sa na me nature metie na ma sere rade say rade mo wu bi o miri wani na hu bi nye hu a na wa ankasa no wo dwane afiri ho because o kan say ya akono ni nti unyai obi timi ebisa say nti safo ti say trouser no me nkwaya ne dai sofo me nkwaya ne dai sofo ba to mbisa kwasiwi obi timi ka say wo say o dress look sexy because na say na sa do because wo social network ne ba say wo say o ba do dress a wo look sexy nti me ba to say me ni me ku ofi na me dress sa dress look sexy a eye ana say emwa e wo kisosum dabi o enti eja misa bonza mo na mawari the year he enti okokuo mu a wona wo yere no wo yere na woni ne nko a wodam me ejapade na ye me dia na se agbura na ese me nko a na me numu nsu no what is it a me numu nsu no enti enti na obi a me di ni wura dem a enipadua ni nyina ye me dia a wotimi epa hu nyina de mame enti efie wona wode saade no ebet eno no sa na ayedei ano kwa no wo se ho no churches ni bi say no emakum na de bra sa na ya kaza nke be kwa kemi kumu sa di masa as like you as say the omuntimi churches ah amen also for the American say I know the it's not acceptable now, it's not allowed. The van say what a compound house say can you munyina what a compound house now say oh my na dress it no look sexy it's very bad and now also only in kwampo na tia enipa dua na ngazangaza ya odia a enipa dua no wouldn't at any point in time I will be beba yes and the other na o ma na dresses and as wo ba no dresses are very bad because who nipa dia na ngasa nyina ede ukuru dia amuko edema hono atade bia nkova so otam bibie ni hono so said the kan do mbebdo said the kan Adam kan and the hono dia bibie ni onti kokoa mu ne nko na said me fan say wo share ebia obi 90 bi ma attractive group yeah abonten say wo yes ade no because ade na wo ye at that moment no ebia group we ni sa adwene no say wo ba be ye de wo ba be bibi sa enti eni kwan say de Kristo ni ba bia de wo yes ade no me ni hu say wi as phone mum na de ena yes ante wo ye Kristo ni dia sa akoro no etumunye ntu ntu ana so for sa word no cry sex no cry no eye bone eye gama yes o dress ya ma edwamaya ba ama edwamaya ba onu kunu ntam ana okunu hu ama so wa yere kwa o say eno na koso a emrofo no be ma ni teme be yere no yeah bath you can say kitchen kwa na wo ye aduane no no akwa ohu Saturday na so one ne da definition of sexy was it an adjective to describe a sexually appealing sexually appealing person or thing or the chanaba nti be eno na udi agro be ma no on the saade ni be yawa ma wa hwa oba ne kwa be jija wo be so ye fru ni pedua so because one na de bia wo fra nwom na na to chira mi ntwa ne tia na sofo maame motifia o se ndi sa o yere wo be ma no sa attract one sa na watimi no yere hia de na sa na wo kura so wo problem mu nyina mu kura oba no so wo problem ena be ma no so kura bua ne yere ma na ye bone ko sa wo ye Kristo ni a yes mu nyina mo pe nkwaje o tena na ko no wo ma mo cheche sa ncheche ze wo dress a so otimi ma emu ye light adwama ba
yes, sexy. You have to look sexy. Who grandma wa crazy one? Some from Paul Castle was it Ubeti me butu wa de was not for 2010 say bema ompe and as a ukra abani timso be say abontia opa fantipena ne na mo say we mantipe fantipena ne na mo ni bi ana yes sure bema yes wo fa Daddy and sing crime. Pe bi ni na papa woro ho kra Sing crime man. adwene nya tefa so a udi san me da fa firi mi so na me da me mra nti anu nkan kra is a satanic strategy Suffer basa o suffer na o mas of ma me kura sesa ata den no onya papa o suffer no onya papa yes e na o be man so afo a yire na mo fra mu Kristofo o so be man no kremofo omu kon no mu yire mu da sa arabfo yi oba ntimi dress ni jiri si o kon no o watese wadi awale mpani eni yes watese ade re ni kunu nko onu ko adia ade ti o se mi hu of samire ehu eye onu nko na Awurade di amane sa kura no o ya sa wo ya wale sefo yes utimi gura ta de ni mu koye bibia ye wa so nko ana onu nko na enum sa agura no emu nsuro hallelujah amen timi sram umyenye very careful your time ninti ya de siwa nyame adon Friday ya ba beto aso day time makeups messes se o ye wedding and satia pompi onufu asha masa ehu weddings wa shedwa na yesa de ko altar ni mu kra de ten ya de sa de ko altar ni e kan nti misramu se Yesu ba Yesu ma na ben ehu papa nti mu nya say a different church ni personality no doctrine because the sofo say Awurade asem ene onim na ese ne say onka bi nkyerɛwa wo sofo no ko mura ko ntawo so wa dwen yo say wo sofo de eye Nyankopɔn a wo de wo di agro kra wo di agro nti mu yenjai say church ni personality mi afa nto nkyɛn na yem base on salvation because empa ye be ma won kwa Zion kra na Zion form ba ya ka ye bi se ye church for ye bi asodin ma wom ti ye different di obi a ye paw ye twinu nkunu ama Kristo ye ntwe ma obi a ye twa ma Kristo ye nyem ma Zion se besene na ko heaven jani jasa ne ma no na gudi nko so wo de bibia ato nkyɛn a bleaching physical ewo sunsanso yes messes se physical ewo sunsanso at the same time tiemie physical ubilichi a okọ awiye na unya sunsanso bone makeups ewo sunsanso bone nails omore nyina ewu meboa kaka ye omore unya kaka a lot of problems trousers say ema oba onya problem wona se white yale ahodo what I say what do you call it sa ensatia ne ne matanta wo muhye mu nofo show up no ema breast cancer yes nipa hano engineer man emu biye pa me twa no otwa do stage bia wo ba abrewa na wutiri hu ekuku afa na wutira se enhoma na tokura daase ya ma fama ewure ni fetirim ni nyina asisi na sa ja utipa de hu ya mobo adai o jida sa ja utipa because and you're very painful to me the come mutima utumi say oti pain itiri nwoma no kodu ba bia ne sakase ya na ye ne yes oti pain because ebitimi nwro edo ne chemicals na woti this is obia in town obia in town asam na ye kan eno na fa uti abruti na utie ya enya wadwen sa abrutire mi ntimi nhye and dress godly dressing you can practice it and then we shall question asafo bacho contribution na sister Tina make say also the question na contribution I believe akwa some map and America should do and yeah brother Elvis Sister Tina say I believe Christian women should watch all the movies about the life of Jesus. When you watch the movie about the life of Jesus, none of the women were known, such as Elizabeth, Mary Magdalene, wear trousers, miniskirts.
eyelashes or makeup. So if you are following their steps, when we should we copy rightly? Powerful. Bonsen Martin. Anna, you see the answer. Say more problem. This starting that one word. Anna, brother, can say America, to say Sodom and Gomorrah, and a say European countries near Moab. Ghana, so I can't see a Sidon. And it's you. You know, and say, also those Israelite movies now, almost dressing different. Yeah. And I know what I say a copy steady. Messi me Mekora, what did I? So, but we face that I said this is the time we have to determine what we do right in Christ, because when you start dressing decently, that's the time you are being discouraged. I don't know, yeah, Christopher, mommy and son, and so Ayana, and they said, I mean, 2 months before me, and say, Auntie, at the being while this lifestyle, Opesa will make it attempt to do face challenges. My air person, me person, me yard the pasoro, and I do be a person, me bompire, Nukumba, and a cherese, or semi jai. A normal, I, Dawasan, I don't pay, the challenge, a na. Yes, and you come back. And you have to pay a price. What did I make us? Yes. Nti nyesa ka wotina mu na na tuhu ebi enti sa obi anka ho hwe ade pebi an ekon da ho edu sa ase se wo dress a edian wo de be mawo sira ye be sere obi wo a ne man tam kro sa te se o kwa asole a yetimi sere nte se de wo ko wi ade na say bi si ya me nu efra kraba ya wa dress come from ne top bi sin na asi obi ga say ade wo kwa akwasi ewu ana yeah. What's over for Christopher Nigeria? This one jai, the address in the address. Ah, damn, okay. So it's the old one, the first from Asemo, Eugenia Sem, the purpose and Hoberton. Ready, Dignano. Masa, you're very careful. My now, Satan, or just say, or hearing a word to the sense, any pension in Cherade, Kwasempa, Cocochia, amen, God forbid. Yes, now what? Was me? Ah, who are you? Who are you? Empire me, send me the major Munya Diabama. God forbid. One important thing is say, Christopher, and telling your coffee and shoe by a Toma and conform Moshe. And also one thing. Open Sika, Kutupa for or to a channel was mama or by was that baby coffee man you can't be a pin and also not a board you. Mr. Mama Kotuku was you. Mama Kotuku was you, or buy us off my tongue mean to me. I was on the walls and Benimani was you, say, oh, could you have fun? I was my tongue and then anymore. He's a Kamaboka, he's a new baby. Elo ni pa de hwe ni mu say sika wo kwose boa obecha so ni pa na o ton so mu bi asene so mu nyina aboni yes say you two mu ton nso fo ndi etefo nyame adom a anadwi de ye ba mpaibo say ye ka se edi akira ye ni ntina abofo enenya de ye betima abom mpaibo if you say nsam na ahreho pa serious nti mumiyemfa asem no die awdo a bible ne kan wa Isaiah se me calculate a ensem obobbo so nyina ene die nti ama me ka se Jeremiah na wo su ni se akwa no hwe ne ma ekoso a ne enyan hwe ne ma ekoso a wo se wo twie sum ade nti ne nipa etie ewiase ache nyankopon e die ne die me wiase ache nyankopon. What I say? Into the price sequence, so ya de etene na ye sere. Oh. Movie bia I make what we shall na bring you for na amomahwe. Lady no or such a for dress come na fero friend Madam Faith. Jesus. Or kwa no friend Madam Faith. What dress come no na ye sere no. Oh. Nti visa of one bay kura na toda or wa na adwe na tia fa so kwasem. Ti sa no na ma no say tete. Yam no tete. Tim say we very careful. So but very careful question we say massacre.
na ba say me mercy and I say ya me boy nwi na me yidi agu eho me nse no me trouser nya me yidi agu me nse no about one day yes one day obesa ko fashion okay yes yeah one day we walk fashion this was such a papa dia any on question okay onko tu bubu be hwe ni musa anu asade egu yeah now when are they question opa facha obra rich facha no on team no mem fanse and also about try say me yes ultimi na wo say mema kura no musa dia mema ye fere ye hu pa mema fere ye hu hwe ye fere ye hu papa nti o na nkantomu wo ba aw ye kura ye body ya atwemo de ye kura ye fere hu na mo de aye Erade ni ebu afu. Amen. Yes. Is it eno cry I say jaru. Is it I'm not to cry no problem. Papa wa pasofo. Because I'm say ni na nya conjunction ya bia. Satan there oye wise o Satan. Was you seeing to moments there near see about now I know so be a so kwabla say to no omo from Jamaica church. Go oza na ehunu omo born kakraka dodo. What them do say I thank God to be a man. Yeah, that is Jesus. But I am here. Now questions we are no. You are the YouTuber for our questions ni be go e be ya no amo. Ka say be kwan na wo question bia wa frɛ no obisa. By the time ninti yesra anadwi yan sorry na yemum emom pan sungu awurade so. Yensre bi me ba na metimpa rich bona ya me de pa yesra ama yeman. If you say this ya no ba bia o mai ni kika kono ni ba bibia se kika kono. In fact Bosolia yana araho asefem last week and then the chia Burkina I tried their fund their chumo and Libya foreigners no America US paying for no job Jesus. Libya so the same thing. Libya so you kum Ghana for eja nti misramu a Christopher mumi en sole na yinsu wo kakso until they say no wow ya can say satra wadwe because say ewu no better about any time. Nti say me policy no say any time in point let me ewu nti de e wo say me ye na nopa ade chiem ene say me hwe ma akwan yi sa na nkikaye bia amekika mabrabo me hwe ma akwan yi na manfamu anko bodamfo bone what I say yes shani ni pa we na prono da nti we wadwene we wakoma we wani we wano woni bibia ya masa nkwane na mkuro mu se de sa se nya evangelism bi na wo kwa eno ye no ma mo nhyɛ mo dam because si ano aje hu ankasa aye hu na sinero ade se rode de aka bibia hintam ye minnim edem obi oye rode de bia rode yini eyina ten usina ten because ade e betimi de wakɔ no onhwɛ uziwa ten be ba ade we ade ne be bɔ wakoma mu don sa jiwu wa chance de be ya ukọ rade anima wu be difo anaso be dibem na ntimi ko ka se rade na minim obeji wa tan ana die bi eta ba wo so a eno na eta ma wo ye bɔ na ne hunu se sa de unya master yero ho yes eno na de ukọ se yim tina da bi asa de krona na so ha eda e be jawo ye no otime di ne so nti yero ho sramu isi ano akabre kakra bi kabre yebet ensama yebet no yebe soluwa Kristofo so teaching sane ye na adwa sabokai yebe soluwa Kristofo so kum ye abre yase kanya no atum sema ye boye
ɛnkyɛ o tamusunen anasefo no ɛnkyɛ koraa ɛnkyɛ piku mu baba ɛnkyɛ koraa nti mom yɛnyere ho yɛmpere nhwɛ awurade ne tumi ne n'ahoɔden akyiri kwan awurade nhyɛ nyinaa ɛwɔ yesu kristo din mu amen.